ya no pemi bo mu kakra senra ye course ewo court ewo oboase fa yenu Aboagye DNA ho ensemone ne yere ne ba ne sansem ne nyebusuafo position ene the course wo court nyina na nana ewa ahoma no so mame nko no ho na mene no eni nkomo ena no pe na emusa se hot sen nana mbacho apomboko de boko. Okay. Nana, where the Wadaroma, Udini in I say, where the Fachame? Nana Jamra Kwabna, you are quite the second. Yo. Nana Wadaroma, yeah, that's no pese, your friend Waji and so, a higher command from your dasi. Na, Obiwa Busa Senana, Wankasa, Jumedia Ben, a woody, a Wabusiani Musa Busiani, we near, and I say, we Nana, who chroma pesa Buama semi. Yetimi eshena ya resolve Wadaroma yo me dance Samuel Aboagye ye mini Akoma one mother one father me ma me wo nsia enti no ona ye kechi a wo yemu there's a video I share you no court wanga sa court hobi me pa twan na me ne matie 4% ye tiase pa ba bi asem yi free ene de abedrunra enra mo court de course wo ho no Wadaroma boy mu nkyeremu kakra bi go bi busa sa na den na bia same kra no wa free mu na na kira asem nsem bebredi ene ni sa ne mai efri hifa yo me dance emra helicopter crash ibaye wo mo ni twa se body wo mu nyina hye so be hu se kodoni ana akwesi ni no edin nti de ko bae ni se ji se abanye DNA test no to me they identify bodies no nti aban ma ya sote nipa odin ka frame ya kinzuba ana din ka frame se doctor bi be frame no de me number ma no se de be ya ne mabusu ya be ko ne akoye hwehwemu ne hu se Aboagye body ni nti ba sa no me so me frame ne ye ebo na mane se ono wa broche nti no oma onua ana omame emfa kura no emrankan the next day morning na yanko enkoye DNA ni na ya mo ba anopa no ya mo nko Kumasi airport e muduru ho a me hu nipa no oba na me twa ticket na ya mafo na ya mu de aba ena wasi yo wate nti ade a chen ne mantene nka me so se de na asem na si ne no obi abodam se bi enu nti no me sora no pa a me che doctor nka 7 na me si mo mi ko duru ho no na yakobo 8 to 9 ana me yeyi me offer me sample to offer me sample we no se na ne ba ana o mama ana o papa wan na so papa di owu na ne ba no eno anadweme ne o mama di nkomo ye se amapan ki mo boy mo hu ya mo frem na mentwa flight ticket kura ma ya mo na se dia asem na kwa me so na pa kura me refi me ho nti ebe ya abewa wo boase ya mama me ni obi nanke yenko boase na yenko ya abewa no ye du hwa ne ya akola ne preko ena ya mu ka se ne ye mema doctor panyin ba ko Kumasi ha aba beye ahwa na mesimu ena me ba boase me bedu ya no 15 minutes ena soja ni no so free Kumasi e baaye to baaye no ena obeye me mame to ye mame wie no na fe ne ba no na me kai se ne ba no ma me ne yeso de me ba tum ze se me maintain nka na ma me se emfa no ho ono no de ne nto ho yen ko hwe ne ba panyin na odi nka wo no no ono ye different ene ko hwe no de ne ba ye ene ye be ye DNA no ana ya kotimi identify body no na ma panyin se da ye de be si mu Ghana fo mo ni tua ibira akoi ekosie ni kama nti yekosie ni kama wiye no ye hanso dot yiye ni wiye no ene ye se konkan koda mpanyimfo nyina ase nti ho ene o maame ene na papa na busua ne de beto ye ne busua nim se enke mu pese ye gyaye mo desie no amane kwa so de maye mu ne se ye ne akanfo ya amane no ayafe ene wokunu wu a ebi kura timi ye kuna ma no bro afe
enti no ebe ya nke mo ntwan afi so a nanka yaye ena panini no okasa no osa sori gina ho biom o se na 40 days kra bi mutimi eye enti nke mesere se yenja ye mo de hye no enti ho da mi so okay yanko da o man panina asenya den mra enti wo ho no kra no ansa na mekasa na mabusa panini de se aka mamrem bi enu ho a kyeresa na saa na mo ka dia ene na na hwe na yenye ni saa na nkoba se ye na ye pese ye je oba no kra si ho na se bi ye nyesiremfo ya saa ware oba no nti ni hwe na ye ni saa nti eba saa na mse ne yenkon kan enkoda mpanyimfo asebia ne eba ne Monday ne ehia enti kasa na ni nyamu nso Aboagye ti ase no o ka bibi tra o ma me se o suspecti ne ban enti DNA test na oba no so twe ne ho free hu ehu na wa ma ne ba na ameye no na etwe aso enti Monday ni ehia na me ka say me pese me ye DNA test ye identify body bi a mehu no enti ebe ya ye DNA test no ene am so oh ene asempa na busua na edi na ti ba ni nyina ama ye mani bi mu say ene ye DNA test no ene ko ba say your friend medical lab for yamma me DNA testing yamba yamma din ka tweme ma me sample munia baba ko ho yamma tweme sample yamma yesi yamma ko twa akola ne sample akola ne papa Aboagye yire ne papa ene o maame ene akola ne se yamma mpene eme yentwe yamma ba ne sample na me bi pese me ji akola ne sample edi ko ye rituals nti yamma mpene nti doctor no medical lab for no ne abusuafo na ko no esa de betu yenim na me ene mabusu apanyine me maame ene me duodi me papa de eka ho ena ye nyina fa adwen say first one aban se me DNA test emfa identify body no aban na ama ne bana me second one ya pe kwan foforo bi so say ye DNA test na yemfa husi akola no eye de hye maame ansa anye ene de etwa ne say de be court anye ni amana basa ye di be court ni akohu sakola no woye ba ana woye ba anye di court ye di court no so a enu ada na 2 weeks ni so ye court ana sa efiada na etwa mu no wo de defense aba say ma court ma ye kwan eme anye die ni test ni enu ntinu ehu ni say emra na Aboagye ti ase no ensensem bi betuto manim ama me siesie ana oba no onye faithful awaware mu enu ntinu ebia onjini hu ndi se akola ne Aboagye banti na woye den o yesa enu ntinu enye ebia bo payo bi ana bibi ne ne pre ho ana bana amana basa na de mi kan nyina emra Aboagye wu ya oba ya me send 250 million say on for train ticket in and out sena yede manokra na sorry na okọ ho no so adidi ntoboa se on fan twa ticket no enfamra ono so wan kan kyerɛ mpo but on fan free him fa na mra asem ni sie no ni Ghana ha no US oh okay ya sorry okọ ho no members na didi sorry man members na didi ntoboa ade aman so on fan twa ticket na enti odi tu anim so opese oba no na me ye sɛ ya munji 250 mfama no on twa ticket mra no oyo obi asanko beka sɛ oh kukunu mu ana sɛ nana ebia asori kura say intro ticket asori etwa ticket amami ntino munyai beto anka ojika ho obeduru Ghana adai ko mampanyina so ye sika o mampanyina so ye de ma yen say ya free oboase aba no enya yenko abusua na aka ho ni nyina obi anje mfa ntoto no ho no ne enya ye medani ni nyina de ma oba no maame ni mpon kura katem ta de ntino medani sika ne de ama oba na mse o yetiasi yebehwo anye bibi kura no aye me papa ye o me maami kunu ono kura wo filling station enti ma hwo wa filling station enti me hwo enti ono de onyin frim na me diskan de me de ma oba no ye 3 days o man panyini e ma vice president any chief of staff any ne dom esa besra me na me won kan sika o de ba ye me sa dane ma oba yi enti nye bibi Azana na we de facha me na tisika no ukeka ni nyina se ukabo mu a mu figure no we are aware of the figure say sika do ehunya sem ni figure betuja na mu odu
enye esemunye dukra na esika ya mude man ne adanum de man ba ko de me chen na mate wase pa enya pe na obi ani bebre obi ana ye fa Aboagye uswa yene ne ahwe na bedum pempenso yi afina nka wono so beye bibia ma no ho because ono kra ne plot or din ka so na bro one the plot ya mo yo no the was a banda kata na iba kata yo Aboagye MPA aduma ne ye na Aboagye na secretary e was no and the moba ye bi ye man was no the ono the politics no because first the Aboagye na ho na na the consumer adawruma and now papa will now take 9 bites. The national chairman, the National Democratic Congress, in the parliament. Because that's the is right now, and that's the hey, now the US. Or the US, I'm going to put the man and now we do US. And then I'm follow our US or by publication. Or the death certificate no ko bibia he na obi anjentum na same say Aboagye won kola mienu no bibia ba ese panyine no so nya ne chefa enti sa ne chefa no enkopim say ye be DNA test ne be wie ai be hu say ye doubt akle ne hu say ye this year ene ne ba no ye say enkola ne mienu se DNA ne ba ne hu say enye eba dia na yehu ye beye ti bibia ni abaye no nko antimi sori emfa nye bibia ba ye de ma no ntini se bia odwen se ye ja bibia wo Aboagye ho de ama no ene wo ye o se no mo ka se ada ye ka se Aboagye wu a me ma me ti ye se bi e fidie so e ho a me ma me ja ne nan wow ene wo jo ye ni ka chi mo nim se de abatan ni mo ka chi sitie Mami Bob na te say obi a ye kra mpanyimfo no yente ase. Asemo enti na wo kasi so say enye semo ne awura no bia na Aboagye ti ase dia na bia bibi wo ho mo ne ho adwembo ne bi wo mutrim sa asemo a kan say Aboagye kan bibi say or suspect say ne ba no akra no bia onye ne ba because oba no nye faithful ne ade no amfa tan bia meto mo ne oba no ntem ne bia no na ama ene na mo da na de a kire oba no nti na ma chinchina atwan say aware no mra abani jaya aware eko 3 months to the election we jaya aware and was started so blackmail Aboagye and Aboagye bo mama ni na say ni ko sisi aware da chibi no ni ebehwe na yeguna ni yegunu ni kan no na on fani trinity echire odi ni trinity e ma yo e ma me bra panyin e ko hwe sisi aware no nanka mi ko bibi ntira manti na nkobi enu ntinu yeni no yenda su ba bia di ntira ni se ebia yetano sanka sika mi bubodi se yadi ama me mprenu a me di ama no ibi kura no ye be ye nka ye wie no okoi osa ba mi aye obuase ye sa twa ticket mane bai enu ntinu me nyese bia ye ne bibi na oba no suban na okura no imagine say woni onsemo hia na mo kasa na wa record ye mo e dia Akoma national security na national security force to ye mo sa efremi Enti ana asemi de me sure say bia first time obi oben obi oboase ana so oben mu bia wo oti ni se wo ka se oba no jaya aware o jaware eno no na ye de hia because aware no minim se bia ye fie de o jaye no o sisa ne normal efri ni kunu fie Akoma FM ekoi ana me ma me bra o start blackmail Aboagye na ma me bra ekosisi aware no
ọba ye na na osi onye school mu kwan wa bruchi nto pe so okwa bruchi mi nua ne kan de obeka bia ne bra no ko siesie awade ne hyeda frɛ ọba ne kan yes oka bia no ọba na ntiase na ogya be ma no ho na okwa bruchi okokora ne bag na isi be ma ne dem entina ayaware a sabi yemu ye ne fie ekosinsan bibi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛdi mu deɛ nanso no na nya ware papa bi ɛna ne yɛ mo ware enti yɛhwɛ ɛneyɛ no a wɔda ne di kyerɛ yɛ nua no a wɔde bi bɛso yɛ so no a yɛne me deɛ ɛnyɛ me nwanwa because there was a one time yɛma wareɛ no asɛm bi baa mu ɛna ɛbɛtɔ m'anim a mesiesie na woyɛ panyini na wosiesie aware a na ɔbaa de n'asɛm ba ma ne di bim bɛrima ne de ne deɛ ba na ɔma ɔno nso di bim yɛmu hyia no waka mu abom na asomdwe aba so ọba ne baa ne ma ne dibim ọne o maame ne baa ye sẹ me ma ne dibim ne nyina no o record no enti one be ma no kwatena asena asem no masolve asem na wie no ana obo kire be ma no sa asem e baa kura sẹ obra o maame dibim ana me bra be ka kire me sẹ akwan sẹ na me yere do fa so enti oni ne ye bibi ahwe ye na recording no ni suban nti ho na me se na bofrei sɛ wo no kunanya asɛm na me siesie mu ntem na wa record me ɛdeɛ na obenya firi mu nti ma me yɛ very careful wɔ no ho ɛne nti no ne suban a wada na di wo wuyi a wasa record me ɛde akɔ me national security no ɛnyɛ masɛm foforɔ ɛyɛ ne suban nti ne suban ɛna ɛba sɛ nke egu na ware a ɛma ɛkɔba sa ne nyinaa ne sɛ MP baako wɔ Kumase ɔno na ɔne abaya na ɛtwempa ɔware ne nyinaa no na ɔyɛ interfere yɛ mo marriage no ɛna ɔne ne nya grudges member of parliament ɛwɔ Kumase yes ɛwɔ Kumase ɛna na ɔyɛ interfere marriage no yɛ me nua ne ka kyerɛ me no because there was a time yɛ mo kɔ crashe ɛma ɛnɔma bi sisi yɛ ɔbaa no ɔne Aboagye wɔ hɔ nyinaa no na MP na wɔ kana sɛmi na wasa kɔ ɔbaa no ho na damfo baako ahyɛseɛ a ɛbɛyɛ asɛm kora no ɔno kora ne n'ahyɛseɛ no Aboagye adamfo baako ɛnɛ wɔ aburotire ɔbɛto Aboagye no ɔne abaya ne ko wɔ MP no ho ɛna nipa ne siesie saa asɛm no nipa no ɔte ase wɔn wui ɔwɔ aburotire sisi a sɛ ɔpɛ ne nɔmba nso a mede nɔmba no bɛma wo na wa watoto n'ano so ɔno deɛ ɔde MP ne din bɛma wo ɛne deɛ ɔno ana asɛm a asɛ nana mo MP no munim ne din munim no Aboagye wuyɛ no kora ɔbaayie no Aboagye wuyɛ ɔbaayie no bi Sunday ɔbaayie no na ɔsa akɔtena Aboagye fie hɔ ɔbaa no hɔ ayie no tu ye no osan kɔtena ɔbaa no nkyɛn wɔ Aboagye fie hɔ ɔbaa no sɔre ye no na odi n'akyi ɛna ɔne no kɔ fie na mo hwɛ ne saa obi a matena sɛmpɛ na mususu sɛ ɛnɛ ha mmra wa ha mo ma ne kwan da bi sɛ ne mo timi ka kyerɛ sɛ ɔyɛ kunani nti mo obi ankɔ ne nkyɛn na da bi ɛyɛ saa deɛ ɔte yɛ ebia ne sɛ hwɛ deɛ ɔde abusua nam so wa destroy abusua nam a government official hwɛ ɛyɛ ba yɛ government official bi enu ha ɔba yie na otimi kai sɛ ɔmame ɛwɔ kokora ɔma ne 1 cedi ana ɔma ne 10 cedi bia kɔ ne hɔ 87.9 Kumasi ɔno na ne kuna wuo kuna so aware papa bɛn mo wia mo sa se na nam tse me nam kokɔ mu nyina wo so enyenyenyenyenyenyenye ɛtan na sɛbi asɛm bi aba na obi sɛ obi kyerɛ obi a aya yɛ mu ntie other side no ne mu hu asɛm no die wom asɛm ba ekura yɛ mpɛ sɛ obi bɛte ano asɛm enti deɛ ɔma die ne wanyɛ nyina yɛ amɔ so mo obi ante ne ɔno ana ibi yɛ de asɛm kɔ kɔɔto kura wɔ sɛ ma kɔ still ma kɔɔto nyɛ die ne no ɛno nti nyɛ obi na ɛyɛ bibi ɛyɛ ɔno a na mpacho saa MP no na so no ɔne no ahyehyɛ hɔ ansa na same Aboagye ba behu saa pɛpɛpɛ na Aboagye ware no kyɛ sɛ wo hwɛ mu a mu ante ne interfere marriage no ɛyɛ nsɛm pii
enti no mesra mo say enti mo nyina so pa against that MP no say eba ya mo nyina so evidence wo ho a mo hu ni say ono na bia wo mu say na Aboagye kan ho asem de nanso no ayie na se no a wotimi hwe nyame nim ba bie esa kwa Aboagye fi ho no na mde hu say ebiso na bia na said e bia o se one ne tie omumu ate bia one oba no me kan MP said e bia one ne tie so one na twempana pen de na bia asemato no a oba na waba na eja one no oba be jam no e be kanesa nti e bia na said e menua oya kaniba enoma bi wo ha na ubu hu a ense se oye na den kan wo bi aiden no cre abrel no cre o fa no matra ensem se ba ne ni panyina na be hunu wutrim se bia wo ba ho awa komapam ana se bi nye akomapam no bia na be hunu wutrim ti no ma bi wo ha na ni pe bia wo ya no ya hweye se de be ya enfa nkikan wo bi nye den emrel ese ba ye MP asema be je se obi ad na ni abu na MP oni ni electoral area o and the constituency obia de nani abu ne MP na say o producer o kase o nim nipa ko what ade na wonka nana ya aka say ja aka so de wo na pie wa no free wo pie free wo ano ba de a na say ne ya je di say sa na me de say ja de me tititi de de me na me tititi na me nyasem nana menya asem na ye me ka wie na MP twe me say atisem me there be atisem de emfa nye radio mum atisem ye me ti ye ni atisem na be hold responsible obi be ne nipa no a ye boni din atisem uni evidence na makoka ye be twe nti wo de mo nam ye abusua na bia wo akasa wo hu no se de wo ka say wo ba ye bia wo hu ni de na je say wo no de wo evidence bia be so ka ubetimi aka na me de atisem emre pamu we nyina no oba ne na amana basa enke ye die ni no ma ye ya nke ma bontin na kogu ebikura na me kasai na se de oba ni susu a wo prevent me na ntisa na kola ne ye edia e basa na ha na amana basa no crap you oba ya na amana basa no crap because the ye ma nyina kire se ye nim se ye ba no na mum akwakọ ye bibi se enam se na onye faithful nti na ususu se bi akola no enye ye dia enti na wo prevented the enemy na bi so na onye mu ni se bi a mo ye yi na mo kra de mo asha ase ekika bi ana mo be ye de asemato no so ejuma ko ti se medlab 87.9 na me ko hu pan se on dane ade na ko South Africa ba na ya dane no debi onu krampo no lam ayi die ne nanka me ye no enka ba bi mienu ena nka me kwa akoye no enka ba bi mienu ena me ye no enye ba bi baako enka we mu ya nka be sa de Akoma bi foforo na at least samples ne fa no enka de another sample no de baako so be ma different na ke ye ne suma se boko eba net ye disia ya kata so enye disia kura ese kata so sade be ya asem no emma bontin na ankoba ni sa no ono a pepre ho na akwa ese business bi no wanya wode ye na nka susu ampa se o papa ni mpont mi ka kire se death certificate no yamo so de kwa akopede ye munya that say enye wo no na hia ye mo asempa ni o minu Aboagye enye wo na ba na ebi mu twa dwado ne hia ye mo yamo de ye business ene yamo de kwa akoye na mpacho akwada no aye kana semi enim so osanti no ni din ni sa ni mfoni di kra de emam na mu a mo hwe akwada no ne de mu di mani ebuse ade de betimi aye papa yi mpia mo kana semi wo hwe akwada no hwe eno a mpacho bibi wo akwada no ho a wo hwe de mudi mani bunu no mo hwe no ho a ka se ade we de se etimi hwe obi ani ni we de etimi hwe na so etimi hwe akwara bia na tiko se me de mimi se me watiko kakra for now no enye de ma mene ne ye a enka obi entimi nsi ne bon ka kyen sakola ne nye ba
the mammy and I see say be and all prevent semi. And yes, I will be a senka assembly anywho. Kaya didn't boko. Boko, Obi Crow, how on doubting it, and to be in the way and manina. And your bonnet. And your madania, some no as if say a busiano ye would do for another bibita. Oh, one master we have a bonting. The Korean town says, say, also one yentino, yes, you better say, for what to do. Me anyway. Enti pacho say no asem no no amko court no 23rd December November 23rd December yemra na lawyer for me no move motion no se court no be dia tum say yenkoye ana me yenkoye because ono oba no oppose and ono suka say court nkoye a tenra na court ye say nkem nkoye but was ma court mpene. And the reasons my court you're not any move motion, you know, and also can tell you. Now, court no, I came with that because depend you know, the friend is saying, district judge, you know, and doing a decision. I am take it. In Tinyame Adumna, Yamo 23rd, you know, Yamo decided, which was a Damian the ruling Abanswa. Ninano, I will more. Okay. The ruling grabber, near Monsignor, your home can say to Miss Aye appeal at the court question. No credit. Number two is Aquadano or Mammy Juan, I will abruchi Juan as or Ghana. Or Ghana, And I name Mammy Wabruchi. and one no quabruchi. See a 7 of someone's real, and now, yeah, or dinner Tijan in your Kuma, or law for Anthony, and the man on the Okoye. Into social oko. Tinana, we dear Yada Sepa Ninchimua, and a pay one yache away a fidi so. And you say, Bibia, wechira, Yamia Domoa, Yababania Baba Jinchrimu, Aka, Yada Sepa. No, Mr. Say, what warm say, was the MP no, a Kumasi MP. Jomugu saw my list no mashe. Na the watch be a noche nana. Yada sepa. You must remember. Samuel Aboagye, Ninu Penny, and what is